Kumasi Asantemantam Kropon we mu ne yedri enra da na His Excellency John Dramani Mahama kopie mu ho na ne nhyehyɛ ya hodo a ebra opera benja no de tu dwa sɛ Nkoko Nkitinkiti wo de beba se ne be ya eba na Nkoko nyan ho adwumadie na ebetumi afa ne ntoma pa efra no won we kopa ho ntema e wo ho mi gina ha na yesi be ye fie ye abebio esire mu se eja tabruwa won soro nwufuo ni bumbo John Dramani Mahama asante maima wakwabo Ghana minda wasie kudonto mampama wopamo mainanya momoye asere wedua sabuo baako ade achia wu chinchini ko benyina wose Ghana mindsie sientia the nation builder nana ono na yasane mrane se odudu abribie John Dramani Mahama sakatimpo bia ye kono na wo som mebe JM Nyansani odudu abribie asante maima wakwaba Nkoko Nkitinkiti a ene ye de asobo forma ye hya ase eno constituency bia ye yi nipa omo register no na obia benya Nkoko no eduonum na se ne agric minister kan no enye Nkoko Nkitinkiti no we ya tete omo ya ma omo vaccination be ye bosome asan ye de ma edipa no nti oje Nkoko no a echese na wotwe ennan enyi edru na wotwe ennan ne hwe enye den te se nketwa no nti oje Nkoko 50 na ye de nedua no so beka wo ho ene bibia ehia se wo de be hwe Nkoko no nti sa Nkoko no wo hwe no na wotwe ennan na wotwe nsia na echese aso se obetimi akoton na wenya osika